Yeremia tidumiensa. Se Awurade ka kyerɛ me nie. Kwana kɔtɔ nwura aboso na fa bɔ wasene. Na mfa mmɔ nsuo mu. Ɛna medi Awurade asɛm no so kɔtɔ aboso no. Na mede me bɔ masene. Na Awurade asɛm ba me nkyɛn ni mpre no so sɛ. Fa aboso a wotɔ yɛ a ɛbɔ wasene no. Na sɔre kɔ Efrati. Na fa kɔkora ɔbotan tokuru mu. Na mesi mede me kɔkora Efrati. Sɛdeɛ Awurade hyɛ me no. Na nna pii akyiri no, Awurade ka kyerɛ me sɛ. Sɔre kɔ Efrati. Na kɔfa aboso a mehyɛ wo sɛ fa kɔkora hɔ no bra. Na mesi me kɔ Efrati. Na mekɔbɔre me fa aboso no firi deɛ mede me koraeɛ no. Na hwɛ, na aboso no asu, ɛnyɛ ma hwee. Ɛna Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ Awurade sie nie. Saa ara na mɛsɛe Yuda ahantan ne Yerusalem ahantan bebrebe no. Ɔmammɔne yi a ɔmpɛ sɛ wotie me nsɛm, na wɔnam wɔn akomaden yi mu, na wodi anyame foforo akyiri som wɔn sɔre wɔn no. Ɔbɛyɛ sɛ saa aboso a ɛnyɛ ma hwee yi. Na sɛdeɛ aboso fam onipa asene no, saa ara na mama Israel fie nyinaa ne Yuda fie nyinaa afam me ho. Awurade asɛm nie. Sɛ ɔnyɛ me wɔ man, ne din, ne ayɛyie, ne animuonyam, nanso wɔantie. Enti ka asɛm yi kyerɛ wɔn sɛ Awurade Israel Nyankopɔn sie nie. Nsa bɛyɛ mpɔre nyinaa maama. Na ɔbɛka kyerɛ wo sɛ, nim na yɛnim, sɛ nsa bɛyɛ mpɔre nyinaa maama. Na ka kyerɛ wɔn sɛ Awurade sie nie. Hwɛ, mɛma asase yi sofoɔ nyinaa, ne ahemfo a wɔtete Dawid adwa soɔ, ne asɔfoɔ ne adiifoɔ, ne Yerusalemfoɔ nyinaa aboboro titaa. Na mede wɔn bɛbobɔ wɔn ho. Agyanom ne mma nyinaa, Awurade asɛm nie. Merenhu wɔn mmɔbɔ, na merennya tem ama wɔn. Na me yam renhyehye me, sɛ merensɛe wɔn. Muntie, na monyɛ aso. Monyɛ ahantan, na Awurade na akasa. Monhyɛ Awurade mo Nyankopɔn animuonyam, ansa na wamasum aduru, ansa na mo nan asunti mepɔ kusuu no. Na morehwɛ han kwan a wadane no sunsum, na wamasum kabi aduru. Na sɛ moantie a, me kra besu kokoam, mo hantan ti, na m'ani afiri ne suara, na ne suo aporepore me. Sɛ wafa Awurade nwankuo no nnomum. Se ɔhene ne ɔhema no sɛ, mommra mo ho ase ntena ase, na mo animuonyam abotire afiri mo atifi atɔ. Watoto anaafo fam nkuro no mu, na obiara ni hɔ a obehini. Watu Yuda nyinaa kɔ, watu wɔn kɔ korakora. Ma w'ani so na hwɛ, wɔn a ofiri atifi fam reba yi. Ɛhe na ɔmo akua a wɔde maa wo wɔ, w'animonyam nwankuo no wɔ. Sɛ ɔde wɔn a wo ara wayɛ ne wɔn sɛ wo namfonom si wo so atitiri a, ɛdeɛ na wobɛka? Awo renka wo sɛ ɔbaa wofo anaa? Na sɛ wo se no wakoma mu sɛ, ɛdeɛ nti na yenom ato me yi a, w'amumuyɔ bebree nti na wayi w'ataadeɛ nhyɛ ase adie. Wahyɛ wo nantin yi a, Etiopiani betumi asakyera ne wedeɛ, anaasɛ ɔsebɔ bɛsakyera ne ho nworonworan. Ɛneɛ mo nso, mubetumi ayɛ papa, mo abɔneyɛ akokwamo. Enti mɛbɔ wɔn apete sɛ ntɛtɛ a ɛsrɛ so mframa de no korɔ. Yei ne wadeɛ a wobenya. Wo kyɛfa a mɛsusu mama woɔ. Awurade asɛm nie. Ɛfiri sɛ wo werɛ afiri me, na wode wo ho ato atorɔ so. Na me nso meyi w'ataadeɛ nhyɛseɛ mɛboa w'anim, na woahu w'ahohora no. W'akyiwadeɛ a ɛne w'awaresɛyie, ne wo hwene mporoeɛ, w'adwamammɔ atantaneɛ. Wo mu nkokoɔ so na mahunu w'akyiwadeɛ. Kosɛ Yerusalem, enkosi dabɛn na wo ho bɛte bio.